Minister Avim no mitimika. But CJ made us say, na minimum to say so that twetwe na set saying. Say find it out. Because traffic are na see call na minya how much no. Na traffic no see cause omutimi nko. Asa tenra anadwo na me kofi no. Na ayiri o enso na ye utumi fam kakra. Hamachin de na abasoro pa. Esansa hamachin so ne 20 ade na ekoso osaye ho na. Asa gatas ni mu no asi aye choked. Eti enso ne to a enye ba bi mfa na bebo akwan ni finifini ho. Yes, re wo mo a bibi wo ho mbetumi ya CJ. Omunye. Ka chon so omunye ma na kwan no eno na de ekode ye ba. Za kwan na enso yen. Na nsuo besan so ayiri so de ebema na ya tete. Mate CJ me da se wate nyame hia oni ahomachi ade oye wo mu asabna menu abagifu kakra ne nyina efe so wate but kana wonka CJ eba ye krata ka me pepes ye krata daily guide obo krata ekrame na wo hwe ensem a ewanim ha yi ansem ne de drosso se wonim se IGP ne post Adom no ene NDC ene MPP amanyoko ni panyefo hia ye wo kai said to say na wotwi kra ye hyase na NDC for so last week impodo mo de koye omo de petition koma IGP say ye rebrand champion na ye so for hwe kwadwuma nsem so na wono anso ne mrasebedwane o wa betifia baton pesua so akogina kwawo emprise so akokeka nsem bi omuhu ne se boman ayensema emu ohun enti position to nsanfre ye papa brand champion ani chebi na ne na de chiemu an yesan so te se MPP abanyokoro so de nkrata tententen akoma IGP ye petition kire ne se ensem bi omampade dada John Dramani Mahama aka ene de ye Johnson Sedu Nketie de nei wona ye chairman edema NDC wo maka ne nyina so no ebo man ti sade a se NDC for so nkonkochi brand champion dia wo mo so sabno mo kan nanu ni evidence ni mo nkochi John Mahama na mo chi Jo ayi Sedu Nketie anka ho na no na IGP tina se mo se yase besepa ne ko na ha ba ye tasne banyansafo mu tina se ene ne omo to safra manyoko mienu nyina ene omo kasa ye kire wo mo ehhehye ne ntoto yahodo a wo mo bambofo no posifo de agu akwan so ehhye se eye abato a oman no ebeko 2024 no ebe yesumdwie na IGP a kire wo mo se wo mo nya posifo na wo mo nya omodwuma police for the omajuma na wasanso kan say omo wo a lawyer for ma set om apa say obi kan sam say the brand champion kan yi na omo de to a lawyer for yenim na omo nkasa tieti mu a titi bi friki ka bi bom a na omo de ho asema ba na na omo kire say asete ne nyina koye ne tutu nyina ko wie ye no ensema brand champion kan ye enye ensem bi a criminality bia wom sanso na de John Mahama ene Johnson Sedu Nketie panyefo nyina so kan ye no criminality bi anima ebeto se wo se ekokote wo mo ebegina emranim dabi ne mo se asema sa brantie na ono eye emabuo no boaboafo e wo soame abato empesua so NDC amanyokom no ekan ne de asasam no ebo man eyasema emu ohun na ebetumi ede basabasa yo abanto no de emra no ene no edi se de tie eno ene asema daily guide ede aba e wo ne fa etoso miensa enra so adankrama akoma ahasa ene edumienu ena omampani akufo adokopa ho ntuma edema posifo ewo kwabenya enti na chese do me kwabenya baton pesua so ena esi enu na ba hye maame Sarajo Asafo wawe ne jeans pa gine shirt white ran ho ofe ran ho ye fe papa na chese wo gina mu dendede gina na hele so na wayiyi niema adwa ekoyi pa wate enti enra na enya sebukuma ewo kwabenya na sije no ena Ghana fo bi se no wo hye eda no mampani kopa ho ntoma na abansoro talse chese enhwehwe wo mo si posifo e de yeni mo dada wo mo se wo mo adabraka we de sa posifo yeni no na wo mo de o maton ai sa ton a wo bedu posifo bi ada no na di freezer si wo no yempese be so obi ti second floor na ne freezer esi ho asie ho no de padlock atum ebi mo to bi de wo corridor veranda mu ho no mankrofo to bi yesre mo approach for we there munni ni man mo yire nom no ye ni approach for na kasa o ye nim yire ni nim kunu ye say ni approach for na kasa okay say approach for dan ni dia mo approach for yire no mo dan o ye approach ni e bia na oba na ye approach ni kunu ni ye approach ni e bia na be ma na ye approach ni enti ni approach for na kasa ni post for yesre mo
then we fefe we pa mo maye nsa ma ho be 5 years obeduru ho na na ye meto say ye siweji sabi toilet nsuyi na enyunu fa enche ho baabi sa de ne nko ade na glasses ni ade apai oje fo jo kafra obi ansiesie obi anya ne hye yesre postifo enkrofo bomudin ache oma bomudin ache oma pa ne se nye we nko obi mbesa ba nti munni we ni yie munya no fine na nya kaba bia won so no hye se de ya to hon mu nyina efom ni nyina pavement dia ma omo no ekoye nti sometimes we don't want to do this comparison but say the police barracks compare military baby asojafo wo ewa it is a soro ne fam but you say asojafo de dan mu ne susabata ahonidie de wo ho yes ahonidie ne de e wo ho dan no na da Facebook na da ho CJ she me ba cho wa a praise for mo dan for brana be Facebook wa hwenya se benim a wa Rock City da no share from afar yes obeka say Rock City ne buildings no kala ya paint hu no pepe so man pani na ya ota twam Rock City nti do share design na no so you ye besre wo we de me fa bi mra ha ye bese be ba be hu se obi kanta ni siase ho no ma wagja e bola wo mu a wo hwe na emfa wadro so nkosi so ho nko wo fufu pe we wo support no emu no esua enye chance na ko park freezer be mienu ade akosise ho ya twenia maboa nim ho no ma chese e kwan na odi wura dem no fia bi ono de wura ho shedan ife esremo we de mikoto jegu fam yesremo muni ho ni man sidi pa ma chopa na yan ensa dansa yem approach for yesremo jebide na mo ton corridor mu no munyai tesa no hade okọ ho no ma baraso ho no tesa no police training ha say no ho ye kama ma room several occasions ho so no ho ye neat ho ye fine e bia mi wura ba bia nkosi sa but portion na me koye ne de aya kwa kire ho ba bia approach for no motete ye no aya fa ho no ebi mu ya de so omo nim say ye yensiesie ebinom enim say yensiesie ewo mu say so wonu say nya ne dia after all that be obetu afiri mu akọ wa hunti yesrem a o man pani na panfo o ma yade fie ne de eye fe eya dankra mako ahasani edumienu 312 we nya fe na obe watache bia ne ade Debi chale e be sere wo mu o ma yade o mu ni man ene da ho ya wo hwe ma hunu se dodo na join ni nti ne da ho no wa hunu ye ne bra Facebook na behwe ma te CJ nti eno so ho asem e wo daily guide da wo krata yi anim asei ena eno so achi no wo mo ekyese eye NDC amanyoko no constituencies be ye se mfa se constituencies edunan ena ye kase no o ma clear wo ma wo mo ekyese wo mo betumi akoso de wo mo dwuma na primaries no atumi akoso na eye constituencies benya ayawaso central ama saman afran place south na mejina ho achia eye Joseph Apia Boaten Jabwan wona ye mrase bedwani a owo afran place south anopai metia no ba bibia owo ayenso no eka ho feso north ahafano north sechere afran plains ahafano southwest bosome frɛ ho asante achim central manso adubia ena mansia south subin ena famina wenum ene constituencies a party no eputu wo eye primaries no ene ade no on hold na sese ye kase de o makle enra enkrata ya opanyin fififia vikwete wo na echwechwe for panyin de ma NDC amanyo korede ne sasase ena eka asem wo nyina ntino wo mo de ato mantam ni nyina no adwamtenafo ahum chairman na e wo sa regency a constituencies wo mu no eso mo hwese wo mo betoto niema na omne constituencies no akabo mu ama pepepe yo abase de beye na bosume ye besim de to so adumiensa wo mo de ahyase sada no okọ primaries no ni nyina no ebetumi awie pepepe na bibia akoso eno so ho asem eda ha akire no ne Professor Samke Afrane wo ye president Edema Christian Service University College ye no ewo Kumase wadi de se etu abananim se wo mo hwe so mo beboa ama eye ehye papa ene beba na asuafo ahodo asukufo a eko school eko ginimde de omo betumi de abo man no abane fa hye bi mra sa asuafo ne ko ginimde ne wi a nimde no enka wo mutim ana won kwata nimde no so ofe ne momo no wo wi ye na no wo mo benya babia hye na sa nimde no mo de aboa na enioma kitinkiti bia e wasenka oman no tumi ye ede ne ho no enkwada no etumi boa e wo sa kwan no so
ebi won ma kwada ne bewie no wotimu a wonya na kyese wotumi enya kwanya ekọ obi man so ano na wakọ no woginidin na woye nyoma kese a anka oman ne wo hyehye bi de masa asuafo na mo wonimdie no a anka no so ebeboa daily guide abo ho amane e wo katafeto so dumiensa na sata kwanse nsem ya wo mo kyese ahoho dumiensa wo mo eteteta kwakro emfinfini na wo mo kyese eye explosives to pa mo ne ade bi no wo mo kyese posifo nsa aka wo mo wo ba Ghanaian Times anim hanso a ye Adam krana wo mpani kopa ho ntoma no so ho asam eda ha mepacho onsa kan obekenkan na aban akontabufo ena womo echese wo hwe 2022 a na aban no esusuye wo se oman sikasem ene totoye ebeyina konanim no wo se aban no susuye no anuru ho womo enya besa 3.1% ebananka womo ehwenim so womo betumi awuremu a ebesa 3.7 eno ena professor K anim wono nimfoni eda ha womo eka ho asem na IGP so ene MPP NDC sesem no eno so mu amane Ghanaian Times ediaba na Medi Daily Graphic ebewie ama political capture patrano de CJ Asempa na listo wo omadi hu nkomo nyina edi amawo ye kwanim no nkomo ye wie ne ye bekoso edi mu nkomo se ye nhwe ye na amanyosem ene amanyofo ebetigum na eba ne sa na eye sa fan ya wo senka ensem twadwuma no enya edidi ekonanim no yentumi enya no sa eno so ho asam eda na kwabenya so de no police fo adan na echese nei ejine hu me na wo ba bia na wokọ apa East region so asije omo kire se eba no ema wo mo ekwa wo so ehye wo mo nkwa no eno no atekofom esan se 2021 no omo record 43 cases na emu eya wo mo kire se 2022 atwati abatu 27 ya de wo mo ehye nim ne se ekwa nim no eso bekoso atiam ya ba bedru be se 0 na kire se nkunimdie na aba apa East regional director no ehye pomdi ensem so eye Dr. Emmanuel Kofi Jochi wono ensem wo nyina no odi etudwa sije menyina so na mefa eye de bokrata na poso na